2. Haruna Yakubu Dwaben Afiriku ɔyɛ complainant. Defendant, last week na defendant ni ha, ɛnɛ waba. Nana Mpiani, wɔyɛ chief farmer na ahotadin ɛde Easy, nti ɛnɛ ɔbɛma nneɛma nyinaa yɛ easy ama yɛn. Ɔno nso wɔ Dwaben Afiriku court. Order in court. Piaw. Haruna, Bible ni, Koran ni, Bodua ni, wopɛ deɛ he? Ayo, gyeɛ Bible ahunu amane adeɛ Nyame deɛ ɔbɛkorɔkorɔ wo. Bodua nso deɛ tom kra mu wakum ama wafu adoa. Ɛyɛ me Haruna, kasa gu mic nim. Ɛyɛ me Haruna. Oh, na ade wodi agorɔ anaa? Ɛyɛ me Haruna, asɛm a meka yi. Asɛm a meka yi. Nokorɛ nko a. Nokorɛ nko a. Kontompo nka ho. Kontompo nka ho. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda Nana Mpiani ɔde hyɛ baa pakyɛw. Mewɔ Bible, mewɔ Koran, mewɔ bodua, adeɛ na apɛ yo ɛno Mary. Ɛyɛ me Nana Mpiani. Ɛyɛ me Nana Kofi Mpiani. Mekura me Bible. Mekura me Bible. Asɛm a meka yi. Asɛm a meka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nim. Kontompo biara. Onyame boa me. Onyame boa me. Ɔda mom yɛnkɔ kɔmputa so adwadie mmra. Abusuafoɔ, yɛtoa yɛn nkɔmmɔbɔ no so. N'ano na aberanteɛ bi de n'asɛm bɛdan yɛn sɛ yɛfrɛ no Haruna Dwaben Afriku. Wagye asase adɔ 9 acres kookoo kɔwi ase a yɛagye de afiri sɛ yɛyɛ no Mary. Yɛagye asase no de afiri ne nsam a yɛmma no bie. Nokorɛ ni, na ɛmu ɔgya ɛma yɛtoto burumaa. Yɛfrɛeɛ na yɛne Nana Mpiani twetwe nkɔmmɔ. Ɔkaa deɛ onim na ɛnɛ no Nana nankasa wɔ fie ha, nti deɛ etua mu no yɛbɛhu. Haruna, mepɛ sɛ wobɔ w'asɛm no tɔfa ketewa bi. Ɛyɛ dɛn ɛna asasesɛm yi ɛbaeɛ? Yɛ a momfa afuo no nto so na yɛhunu. Aha, kasa. Asase no deɛ, agya Nana Hemmaa na ɛde ma me. Na asase no obi na ɛgye yɛɛ. Ɔgyeeɛ no, wantumi anyɛ. Ɔdɔe ɛna ɔbɔ tɔdwe ɛna ɔsɛ ɔntumi nyɛ ɛna ɔdane maa me. Nti megyee asase no, me na tutu ho saa ma kookoo no nyiniiɛ. Nti man no, me ara mo kɔbɔ Nana Hemmaa amanneɛ sɛ wo saase no, obi se wadane ne saase bi ama no, ɛna mekɔbɔ no amanneɛ ɛna ɔsɛ. Ɛno na Ado. Ado. Ado dane maa wo. Dane maa me. Ado dane maa wo. Tua sika sɛn na ɛma Ado? Metua 26. Ɛna wo sɛ Nana Ahema nso gyee sɛn? 10 million. 10 million no na ade kɔmaa Nana Ahema na wode ma Ado sɛ ɔmfa nkɔma no? Dabi, me ara na mede kɔmaa no. Wo na ade sika no kɔmaa Nana Ahema? 10 million? 10 million. Okay. Saa da no na mede krata no, Ado krata no a ɔde maa me no. Ɛkɔe a na ɛsɛ ɔndane me din. Nana Ahema na gyee sika no, Haru? Ne kyɛn me bi. Na Nana Ahema wɔ hɔ? Na ɔwɔ hɔ. Na ɔwɔ na na ɔno ma akyea me no gyee. Ɛna ɛsɛ no ano wagye. Na ɔtwerɛ me din. Na ɔsɛ me ɔbɛyɛ krataa no ama me. Krataa no ama. Krataa no ama. Ma wogye yɛ asase no mfie sɛ ni? Yɛmfa no 6 years. 6 years ni. Why, how many acres? Yɛmfa no sɛ 9 acres. A wode ne nyinaa yɛ kookoo? Medɔ kookoo no nyinaa, but 9 acres. Medɔ kookoo no nyinaa na, but mekɔ sirem na mefa lebra no bi ɛna ɔyareɛ, nti mekɔ mekɔ mede akwadaa no kɔɔ sirem. Nti kɔɛ no, mebaeɛ no, afuo no agye me nsam. Akwadaa no koraa sukuu asan aka baabi, nti mebaeɛ no, afuo no aka baabi. Agye wo nsɛm sɛn? Agye me nsam na fuo no sɛ medɔ nyinaa. Edua ne nyinaa, dua ne nyinaa kookoo. Yes, ɛna ba saa na mantumi anyɛ bi, ɛna bi wuyɛ. Ɛna ɛsɛ akɔka acres sɛn? Acre aka bɛyɛ 2 acres. Aka 2 acres. Nti 2 acres yi na apɛ sɛ yɛn nkyɛn yɛmfa adeɛ ma wo. Okay, asɛm wei pɔkɔ abena yi mu adanseni kora, nti no yɛnim sɛ moma Maame Adusa mmra na ansa na Nana Easy bɛkasa no, yɛbɛ Nana Easy kasa a yɛbɛbɔ wuram. Mepaakyɛw, Nana Easy, adɛn na ɛnɛ sɛbe Nana sɛdeɛ maa ne so kakra daworoma na ewiase dendenden na aberanteɛ adɔ 9 acres mua na mopɛ sɛ modan ne kɔ adankyi adɛn? Yo, maame, yɛtie no sɛ meda mo ase ne mo adwuma pa a moyɛ dɛn moyɛ na deɛ Deɛ di kan a, Nana Easy, mepɛ sɛ mebusa wo, Ado no, hwan na de asase no maa no? Ado no, me a mete ase siɛ no, me ne me sewa Anohimaa. Yɛn mu biara nni hɔ koraa a ɔnim Ado no. Na ɛnna ɔde nya asase a ɔno de kɔma Haruna. Okay. Enti nsɛm no bobɔɔ so no a Haruna antumi anyɛ adwuma no, wɔn a wɔ asase so no, nnipa bɛyɛ sɛ nnipa bɛyɛ ten. Wohwɛ mfoni a na ɛda so no a, kokoo no wɔ hɔ no nyinaa yɛ nkurɔfoɔ deɛ a wɔayɛyɛ. Agyegye ayeyɛ. Agyegye ayeyɛ a wɔn koraa no kwan a wɔfaa so. Eti Nana Izzy, na kyerɛ sɛ Ado no yɛ obi a ɔno gye asase no bi wɔ mo hɔ a ɔreyɛ. Saa na Haruna no rekyerɛ. Na wonnim no? Dabi, dabi. Monnim no? Dabi, dabi, dabi. Nanso sɛ asase no yɛ mo dea. Ogyina koraa menhu no. Asase no, ɛne Ado no, ɔno onyaa no wɛn? Ɛyɛ dea. Na onyaa no wɛn? Ɛhɔ no na mefrɛɛ Haruna, ɛbaa sɛ asase no, baabi a ɛda no, Wohwɛ baabi a ɛda no a, koko na atwa ho nyinaa ahyia. Asase no abusuafoɔ mo a moyɛ TV no ɛna ɔsɔfo Yes. Kwabena ne Nana Yes. Izzy gyina soɔ no. Yes. Nti akɔhyɛ koko no mfimfini. Nti sɛ kusi ni bi kɔ mu na ɔde to gya a, koko a ɛwɔ hɔ bɛyɛ sɛ 100 acres ne nyinaa bɛyɛ dɛ ɛbɛhye. Nti time no a me no me papa na ɔbɛdi adeɛ ne me sewa no de asase no nyinaa hyɛɛ me nsa no a yɛhwehwɛ nkrataa mu yɛhwɛ sɛ obi a ɔwɔ so biara a ɔwɔ so nkrataa biara nti no Faa krataa berɛ nti yɛto yɛn nsa frɛɛ wɔn nyina, Haruna kaa ho bi na wɔn nyinaa baeɛ. Nti yɛhwɛɛ mu no kyerɛ sɛ obiara nni hɔ a ɔwɔ krataa wɔ asase no so. Baa wɔn agyegye nso a wɔn de yɛ adwuma, ɛyɛ so adwuma. That's all. Ɔhene no nso so no a na ɔte akonnwa no so no, sɛbi na ɔyɛ krakyeni. Nti yɛhuu yɛmɛnkyɛfoɔ no bi a ɔno asensan ne nsase a. Nti na kyerɛ sɛ Adone nso yɛ deɛ yɛbɛka sɛ obi de maa no. Ɔno nso so sɛ ɔno ana gye yɛ bɛ ne din nni yɛ krataa mu. Na ɛnna ɛyɛ dɛn na ɔtumi nyaa m'asase? That's all. Ne kyerɛ sɛ wotwa. That's all sɛn? Ɛɛ nkɔmmɔdie ne busabusa no ɛyɛ nkyeamefoɔ no bi na ɛnam Ɛde maa kuntun ase. Adone. Nti ɛnuru ɔhene n'anim. Enti na wantumi anyɛ transfer no ama no no. Yes. Enti Nana Hemaa no faa means bi sɛ wo a wowɔ asase biara fa wo din yɛ dɛn? Ɛbra. Ɛbra na ɔbɛyɛ krataa yɛ dɛn? Ama Ama wo. wo. Na ɔpɛ sɛ ɔpeke ɔmo a ɛwɔ land no so no a ɔmo ate kɔkɔ de fa di kwa. Enti ma ne nyaa din no nyinaa. Nti saa din na megyinaa so a ɛma meto me nsa frɛ ɔmo nyinaa sɛ ɔmo mmra. Enti ɛmfa ne sɛ Ado de ama Haruna. Mo deɛ monnim Ado but mo gyee Haruna no toom sɛ ɔnkɔ so na ɔnyɛ fuo no anaa? Haruna, mankɔ hɔ koraa na menim sɛ ɔwɔ yɛn asase so. Mekɔeɛ a mekɔfrɛ wɔn a ɛwɔ asase no so na mehu sɛ ah, asase wei deɛ ɛda ayɛ kwa yie. Hwan na ɛyɛ a wantumi anyɛ? Na wɔn sɛ Haruna. Sɛ Haruna koraa deɛ sɛ ɛyɛ m'akwadaa. So na wonim so ɔno ɔyɛ so adwuma? Dabi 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 na menim ne da. Menim ado no nso da. Eti mefrɛ wɔn no, mmea me de nkra kɔ sɛ ɔnka ho bi na ɔnyɛ dɛ ɔmmra. Mo anyɛ mfiri ne nsam. Dabi. Na mo kaa sɛ nka ɔntoa so nyɛ. Ɔmmra, ɔmmra sɛ nsɛnka wɔ ho. Because wɔn a wɔ so nyinaa nsɛnkaeɛ wɔ ho yɛ ne wɔn yɛ dɛ ɛbɛka. Ɛka. Eti ɔbaa yɛn na yɛbusaa ɔno n'anum asɛm no. Na kyerɛ sɛ ɔkɔ asase no so no almost bɛyɛ sɛ 8 years. Na saa tam na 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 ahwɛ a na ɛdeɛ na na wayɛ no wɔ so. Ɛyɛ kwaeɛ ayɛ mfofo sɛdeɛ wohwɛ sɛdeɛ na yɛabu yɛahye na deɛ ɛda kyerɛ kakra bɛyɛ sɛ one plot one plot no ɛno na adono a wɔka sɛ ɔdane maa no no na adono adua saa kokoo no. Nti ɛno na Haruna no yɛ ɛho adwuma. Ɛyɛ ɛho adwuma. Nti Haruna no wanua kokoo no bi anka ho. Dabi dabi deɛ ɔno no ɛyɛ deɛ ɔde ma asotefoɔ mmaa bi duadua bankye bankye nko ara. Yɛtu adi. Ɛtu adi. Ɛtu ne maa mi kaa sɛ saa na ɛkyɛ deɛ ɛma no. Yɛbɛbɛ mu yɛnkɔdi adusa nkɔmmɔ na Nana Izzy toa nkɔmmɔ no so. Nana Izzy kasa. Nti mefrɛ wɔn a wɔbaeɛ no ɛne wɔn nyinaa kasae na kyerɛ sɛ wɔn a ɛte asase koraa no obiara ni nkrataa biara sɛ wɔn ɛyɛ adwuma no mm. fine wɔn ayɛ adwuma no kama okay. nti koko adwuma nso ɛbi mmea ɛno anam ayɛ ayɛ mu panin nti menim sɛ de koko no dwa yɛ de titi nti sɛ obi fom koraa no a ɛwɔ sɛ ebedi mi sɛ mehu sɛ mesi a mesi afa ayɛ ntotoyɛ kò ne dwa yɛ den but haruna ɛne man baako wɔ hɔ nom wokɔhwɛ a wɔn deɛ no ayɛ kwae wɔn antumi anyɛ wɔn antumi anyɛ antumi anyɛ nti wɔn deɛ meka kyerɛ wɔn sɛ wɔn koraa deɛ wɔn mɛka hwee mm. because nya deɛ a ebe yɛ 14 years deɛ wɔatumi anya adwuma no deɛ a mentumi hu deɛ menka asase no mo de ma nipa a mo de mo hyɛ mmerɛ bi to so ma okay yɛde ma wo a asase bi a yɛde bɛma biara no years ɛwɔ so yɛ 7 years sɛ wɔntumi anyɛ a wɔntumi anya yɛgye firi wo nsam yɛgye firi wo nsam na mmom yɛbɛhwɛ na ebi a 7 years wɔtumi ayɛ na mmom aka baabi kakra bi a ɛtumi ma obi a bɛyɛ 1 year ɛde ɛka ka no ho 8 years ɛndeɛ na saa sɛ wakorakora no sɛ 1 year ayi no 8 years no deɛ yɛkyɛ mu mmienu wo deɛ fa asase wura nso deɛ fa Sɛ ɔse me ne wo nkyɛ deɛ a, na w'adwuma no sɔ n'ani a wodi nokorɛ maa no deɛ, ɔse oo ɛneɛ bi a, te aba a ɛbɛba no, yɛkyɛ mu mmiɛnsa, wo a woyɛ no deɛ mmienu, me asase wura me deɛ baako. Deɛ ɛma wode yɛ mmienu ne sɛ, wo na atɔ aduro gu soɔ, nti aduro no gyina baako, na asase wura gyina baako, na wo a woyɛ nso gyina baako. Saa na ɛteɛ. Nti wohwɛ Haruna no, sɛn na wayɛ? Haruna deɛ, ɛnokorɛ ni deɛ, me ɔno nim. Daabi ɔnim, nti wo nso so. Ɛnyɛ nokorɛ koraa, Haruna deɛ wantumi anyɛ adwuma biara ama me. Wantumi anyɛ eka baako koraa. Daabi daabi maame. Deɛ ado ne gya maa no naa no. Ɛno ara na Haruna te ho. Ɛno yɛ bɛyɛ bɛyɛ eka sɛn? Mese one plot koraa ne duru no ɛden. Na deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɔno amu no ɔbɛka no koraa, madamfo no, meka kyerɛ no sɛ Haruna, bosome nwɔtwe no mu last, last year August no na baabi asase no da no ɛnyɛ nti no mɛma ɔsa yɛ adwuma no saa berɛ bɛyɛ renew wɔayi no years ɔm de ma wo no ne sɛ afei no mɛfa sɛ wagye no foforɔ nti wo saa akɔyɛ no sɛ 8 years asɛ 7 years na meka kyerɛ no saa na mmom bra ne nhwɛ odin no na yɛhu deɛ bɛyɛ deɛ na deɛ nti na ɛma no anya adwene bi sɛ wayɛ 9 acres Oh, okay. Maame deɛ wɔm no sɛ ɛm sɛ obiara no ɔdi kan wɔ police station a ɔkɔka deɛ apolisifoɔ bɛgyina tom na mmom no wɔbɛka no asɛm awie no Paul Kwabena mmra wo na ɔyɛ danseni na wɔahunu sɛ sɛ ɛnte saa wohwɛ sɛdeɛ mo mfoni deɛ na ɛda so a ɛne afuo no adodeɛ kakra na ne akyi ɛhwɛ no no na ahwɛ anim na ɔno adɔ no wie nti no nyinaa yɛ dɛ Haruna ɛni asase no adode maa wo no wodɔ ɔsɛn na ɛka ho medɔ Afuo no deɛ madɔ madɔ paa madɔ na wei na wei na aha me. Hwan? Easy. Wa kwan bɛɛ so na ɔha wo. Bɛyɛ sɛ bosome nnan nie afuo yi mansi ho. Adɛn nti na wansi ho? Sɛ wɔ sɛ wɔgye. Mekɔ a na ɔte. Na wagye adeɛ CCS no eh. 4 months pɛ na wama ntumi ama wanyɛ. Sɛ koko deɛ ehia sɛ woyim koko ehia sɛ woyim. Na ara na na easy nso mo nso mo CC nso mo. Mepɛ sɛ maame mebisa no sɛ. Mfoni ɔno no ahu me nso mahu. Enti baabi a yɛadɔ a yɛahyeɛ no na yɛ kookoo na ɔmo adɔ ahye anaa? Haruna obusu asɛm. Ebusa no ɔnhwɛ foto no ɔnka nkyerɛ me. Ɔse hwɛ. Deɛ baabi gyinae no. Afu no. We aha no medɔe. Medɔe na kookoo no wui. Ɛne na meka sɛ aha no medɔe. Ɛna kookoo no awu. Enti ɛno saa no yɛde bɛma wo. Yo ɛyɛ. Ɛyɛ Haruna. Enti sɛ mede asase maa sɛ yɛ kookoo na wodware kookoo no wu a asase no yɛ me ne wo dea anaa? Ɛyɛ asase no yɛ wo dea. Ose. Mede asase maa sɛ yɛ kookoo mm. na wodua kookoo ne kookoo ne wu asase ne mene mmienu deɛ anaa? Sɛ yɛ me deɛ ɛnyɛ me ne mmienu deɛ sɛ ɛyɛ hwan deɛ sɛ meyɛ ama yɛakyɛ mekyɛ sɛ ɛyɛ hwan deɛ na woanyɛ ne CCS na awu no wobɛsan yɛ ne dabɛn Haruna na sɛ meyɛ meyɛ no kakra kakra na ɛba ah. sɛ mema yɛ afuo no bi ɛnyɛ sɛ afuo wei yɛ na meyɛ ma yɛ afuo no bi da deɛ he na wopɛ sɛ ɔmo nkyɛ na ɔmo fa wo deɛ ma wo asase no afuo no deɛ he baabi a asase deɛ Ba baabi a mine no dɔ no, yɛbɛyi hɔ afiri hɔ. Ba baabi a me kooko si bia hia so yɛkyɛ. Yɛde ne deɛ ma no. Na magye me deɛ. Nana yi deɛ ɔka wo ne ne adwen. Yo maame, ɛna meka sɛ me ne Josu Dwabi Wofrɛ sɔfo John ma sɔfo Paul ma yɛn yɛ. Kooko adwuma no meyɛ yɛ Dunkwamere, Malibo, ne Dwabi ne nyinaa hwɛ kuro kɛseɛ. IBJ mo frɛ Paul ah, Kwabena ma yɛn no ɔno yɛ dasini wɔ asɛm yi o. Metumi tu anamɔ kɔ nwura mu hɔ. Ɛkɔhwɛ me de nokorɛ ato de nokorɛ da. Ɔno ankasa mu no a ɔte hɔ nom no. Sɛ meka sɛ hello na kookoo no yɛhu 2 years deɛ ɔmu te sɛ yi a na mabere nyame oh, me ankasa mete wo de si a na asɔfo no ba sɛ ɔmo a koko nkoa mkuta bɛtɛ 120 acres ah, ɔmo ka ɔmo so wɔ fuo paa nnua nkoa mkuta bɛyɛ sɛ 3000 fra mo nkoa to bo ase Abraham agudabu yɛ a akura no deɛ yɛ ɛwɔ sei no Abraham sɛ koko no na ɔne ɔbɔ hyɛ ne deɛ na Haruna deɛ na ɛda hɔ nom a yɛahyeɛ no Eti wɔn kyɛ kura yɛfɛ nipa. Eti nana yi mo bɛ sɛ mo kyɛ sɛ Haruna no ni adeɛ bi. Dabi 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 eti ɔno kura no one plot no ne half plot no yɛ ka wɔn asɛm no mepɛ sɛ mehu nipa no a ɔno sɛ ɔde maa wese no. Because ɛnura na n'ano ɔbaa yɛ na ɔmo si one acre ɛnɛ Haruna sɛ 2 acres ne deɛ ɛwɔ mu yɛ 20 mi hunu home so maa Mary. Wɔsɔfo Paul Kwabena. Oh, sɔfo Paul. Ɛyɛ deɛ bɛyi. Oh, dabi. Wo na ayɛ danseni wɔ asɔre asɛm yi mu. Awo gyina totoɔ koraa na wode atena akonnwa so. Oh, dabi. Ɛdeɛ bɛyi. Seesei no, Haruna no sɔfo, mo na mokɔhwɛɛyɛ. Haruna seesei ɔse ne deɛ wɔ mu 2 acres. Adeɛ a wokɔhwɛɛ no, sɛn na ɛteɛ? Eh, Judge Wadaworoma, Heluna, maka akyerɛ no sɛ ɛnnuru 2 acres. Yɛtoɔ yɛ nyinaa yɛnim asase, ɛnim kookoo. Ɛnni 2 acres. Na deɛ wɔ eh, man no de maa no no a ɔno no gyina Ado no mu gyina mu no yɛ. Yes, Ɛno ɔhɔ na no ɛwɔ hɔ. deɛ, ɛhɔ na na kɛyɛ srɛ ama ɔba ahema koraa te aseɛ sɛ. Sɛ ɔne deɛ ɔne ne bɛkyɛ. Bia o, ɔha, na Sa. ɔmfa na ɛso a na wate na wabrɛ ne bi. Ɛhɔ na nka mpɛ sɛ ka ɔgyina na 2 acres no, yɛyɛ kɔ yɛn ho 2 acres. Biaa wɔ hɔ. Because efiri baabi a makyi no ɛkɔ no na koko no agya no wɔ. Na baabi a na Nana Izzy mepaakyɛw ɔmo nso wadodɔ bankye ne ade no ɛno bankye no ɔdɔ no ɛno deɛ yɛma no bi. De bankye no deɛ me kura me nkɔ pere ne bankye because ase me de ama nipa me wa me de ama nipa wie. Wɔsi baabi a bankye no nso kookoo wɔ mu. Oh maame me ne asɔfo no nyinaa fam yɛ kookoo ne yɛ no yɛ wɔ nipa no kɔ kura wo sɛ oh adwuma na ɔyɛ no ɔbɛyɛ oh ɔbɛyɛ ɔde bɛkyɛ no kookoo baako si ya ɔn strategy ɔmo yusu de sɛ. Obi sɛ esirimfoɔ ba ɔbɛyɛ adwuma yɛapam yɛapam no ɛyɛ adwene a wode yɛ dɛ ɛbaeɛ yɛma wɔn asase okɛ wowie a koraa no a ɔyɛ agyapadeɛ ɛwɔ sɛ wodi bie. Baabi a kookoo no bobɔ mu namonamo no. Ah, wei yɛ baabi a wei yɛ obi dea ɛna wei yɛ asase a ka yɛde ma Haruna sɛ wɔdɔ soɔ ɛna wantumi anɔ ɛna wantumi anɔ na ɛda hɔ no na wei na Na saa koko wei ɛ. Koko wei ne Heluna deɛ nipa de gya Heluna no. Heluna no. Wɔn ndi ɛna egyina mu sɛ. Ɛno ɛno na nana izi baabi de adode gya na ɛyɛ na ɛno so oni kyɛfa wɔm. Ɛhɔ no ɛhɔ no kyɛfa wɔm no sɛ yɛpɛ sɛ yɛhu ado no because nana nyima yinom ado. Aha nti ɔntumi nka sese. Ɛti declare ma wei. Ti agyere ado ne ba. Ade sɛ nya ado no. Na ado ne wei. Ado no na ɔtrɛ ɔmo ɔka sɛ ɔbɛkum deɛ ɛde asase no ama no yɛ maa yɛkyee no ɛne ne yere no nyina ɛna apolisifoɔ no yɛ sɛ ɔnkɔfa ado no nyɛ dɛn ɛmra. Wɔsɛ ado no ɛkɔ aburokyiri ɛna polisi ne ba sɛ ɛna yɛbɛnya ne nɔmba ɔte nɔmba so a eti da kora na ɔkasa no a ɛ ado no kasa na afei ma yɛ kura ma yɛ ade obi kɔ ɔsɛ ado no mu nim no dabi dabi ɛna ɔde na ma asaase akɔma ah, obi ti ka mo yɛ obi kura nka aro na ma pam no afiri asaase no so bɛtɛ nyɛ ne saa ti yɛ bɛsi yɛ ho ado no wadaworo ma ayi ado no yɛnya no yɛne ne kasae ɔsɛ deɛ yi ɔno yɛne ne kasa na ɔsɛ ɔna de ma no yɛyɛ sɛ ɔmmra mhm. ɔno wohyɛ sɛ kɛnɛ no ɔbɛba but wantumi amma mm. ɔnni aburokyiri ɔwɔ kumase ya ɔwɔ esire mu anase kumase ya ɔwɔ abra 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 ɔnni aburokyiri na mepɛ sɛ ɛɛ sɛdeɛ ɔba ahema kaayɛ no ka gyɛgye wada ma ɔde ɔno tum a mhm. na ka yɛn nana so ate ase na heluna bere a wabere wɔ saa land no so no deɛ na ɔhema no kaayɛ no yɛmfa ma na ɔte a ɔmfa mu half no nkɔnkɔ ma ɔba ahema ɔda woro ma. Ɛyɛ ɛyi maame deɛ mo ka nyinaa no ɛɛ ɛm sɛ adwuma no sɛ yɛnim adwuma no mu mm. ɛne baabi a ɔka no sɛ ɛne aro na adwene ekuta no no mede ne kɔbɔ deɛ ɔyɛ adwuma no ho a ɛde asɛm bɛba. Ntɔkwa na ɔsɛ ɔbɛku no ɔbɛku. Yes because ɔsɔfo no bɛkaeɛ no yɛgye too mu yɛtoto adwene ne ade me koraa mede adwene bi baeɛ but ɛno akyire mesa wɔ fie na ɛfrɛ me sɛ ntɔkwa kɛseɛ sɛ asi nwura mu hɔ nom Haruna ne nipa yes ne ko ɛma me saa de kaa di amirika ne nipa kan yɛkɔɛ na Na ɛne ɔne Haruna yere sɛ yɛbɛyɛ ɛne ne wei dɛn? ɛna mefrɛ producer ɛti dede nyina wɔteyɛ dede nyina wɔteyɛ ɛma ɔka kyerɛ Haruna to ɔka kyerɛ Haruna ne ne yere sɛ yɛpa kyɛ ɔma mo Na ntɔkwa a wɔkɔ asakɔko yɛɛ so. Ti Aruna seesei no deɛ wɔn ka no sɛ nhyehyɛeɛ na wɔn ne wo yɛ no wobɛte aseɛ na wokɔ hɔ a na wokɔko ntɔkwa no ɛno so asɛ kyerɛ sɛ yɛ so woyɛ a ɔsi mɛkum. Oh. Ɛɛ mepatɔ ɛyi n'ahema yi deɛ ebetumi atwa asɛm no tia ne sɛ ɛɛ ɔma ado no ɛmra. Okay. Mɛ Yɛde bɛkɔ wɔn ne mpanimfoɔ no apaado. me ankasa mu no mɛfa wɔn ho ka no Yɛbɛpa ado. na yɛakɔsusu afuo no Ne yɛasan aba. na yɛne ado no akɔgyina ɛhɔ Ne yɛabɛtena so. Ne Ne yɛabɛtena yɛasan so bio. abɛtena so bio. Yo. Yeah. Asɛm Menni wei problem bɛtwa a, biara. agyina ehu ado. Yes. Aane ne Ado nokwasɛm. no na ɛbɛma asɛm no Because atwa. ɔtɛm sɛ ɔne no kɔ yɛnim Yɛnim deɛ mokɔɛ. Eti wei bɛtumi de mmara bi abɛwe yɛn Saa, saa. Ado nso bɛtumi de mmara abɛwe Ɔsan yɛn gye wei kura sika. That's all because Sika ɔkɔ bɛgye hunu afuo no sɛ ɔsɛ yɛgye wo 10 million ade na ado kɔ nyɛ obi 26 Ah, million 26 wosɛ ɔtumi anya Ɛno afuo na no ɛyɛ ne tete ebia no watɔn ebia no watɔn asase no ama Deɛ wei ɛka ɛno ano no. Ɛno na Asase ɛyɛ so nyɛ wo dea. ɛnyɛ wo dea.